se panimu sa akwawade akwada ye hawo na wo ha no emma wonne be wo no wuntimi hwe nkwada nuru baabi a no wo wie gya ubenya sika kwesi Asiwa afato aponche na ye no Asiwi na ba mu eje ma anye yiye Asiwi na ba Arafo ya mamu nyina akwa ba ede mo NYANSAPO kasa mfonyi so NYANSAPO yesane ne mbadwempa ene yasa ede ehia bi mu a yaba betenase a ye betwe nkomo na yabɔ nkomo etie futusem atetesem abakwasem ene ensem editie na edika enti bomoden na ka me ho na wo de subscribe na share ya ye ka ne sa na wo subscribe eboa emma mfonyi bi ede betum bia no wo hu ne ntem nyenhu kan na won sa aka no anya bi ahwe ena wo share no so wo che a wonye pesemi nkumnya sene be ya atetesem ne afutusem abakwasem amamene ne amane a hekoso wo NYANSAPO kasa mfonyi so no wonua bi asabi wonya bi nhweye no obenya bi enu ahwe na eja wono so de bi ato no kotodwemu enu nti ne yesehye no afei aya like no wo boa ema dwumadie ne eye fe na eye akono keke wati ase ena afei fo adwenkyere fato ase no so enu so boa ema yen kasa ye adwuma ewo NYANSAPO kasa mfonyi so AP multimedia no enu so eboa ye ema etimi hwe ema efemu afutu eni suehunu ene ebinom kra timi boa me adwumadie ekono ekonkan nti ne yesre wo se ye we nyina efa emaye meda asese wate ase saade amame NYANSAPO jesoma me se yesane no badwemba ene yasa babiem a ye be sane epona ye bo no madwemba ekwan so no na yenko na yabrewa a wono enaja edu saatema yesu kire na yeni so ba no yenko ma na kwa aba nimpom hia ye pa se ni nimpom sitian se ye ba ye se ne honye den a entimi no eni enkomo akofo ye mo akwa aba NYANSAPO kasa ya enyado na wompom te sei Nyankopo adawroma mimpum ye na mo mpaibo na nanu mpaibo nyina ta mechi mimpum ye eni na eno no yabrewa ho ye koko ase nkomo eni yabeto achi abrewa ye pese yetie atetesem na ye de efri ni honomo ya ka kire mo se bosumi de ye ni abre pa aware esei aware ejija aware anyinya edin sore bebre ne nam kwamu a ede ba omam mprempre ama mabunu binum po eswaye se ade e friends aware die enya ade a won be ware bie empo na nkasa wo no oba bi ana ba ma bi akwa ama akotena ne fa hodie so etie nyina ye pe kwampapa e be fa so a ye betimi aboa ama aya akono se de tete no na etie no ana se tete wo nkamfo ene mako a yetwi ne nyina yetimi adibi na aboa ma yapum de yetimi akonkan enne ye ba ne aba besua de na de ye ba behwe no eye tete ho de kan ye kan se Asiwa nanu se mo be kai a yeti krom hanuma finhia be sensia e konso munie ena ebetodwa papa no ebeje nhini ebeje ne ho saka anwe etufa wo mai mu ema bi tratra kra koya papa no ne yehu besim na yei minu mienu se bia na onim dia ye de NYANSAPO ye nim papa kro akoye fin a eda ha na papa na fe die esuko no ma na sa baba wanko ware a enye papa no demum abrantie kra ana aware ababa yi enti na de ebinum bisanse we de kane Asiwa aware a aya na mpanyimfo bi kokosie ne bekoko akɔwie akire no emrantie bagi firi wɔnom nsam yi ebi na akoso ya na eno nenne ye ba ne abesua de na ye de abesi ne ehu se sei ena Asiwa no kra etie ene papa no ensem yi yenkɔ abrewa hwe abrewa ene de aba bewie ni o ye pese ye hwe sanse minim se wotiti bia e wo my gan mo papa no ababa bi ne papa no ena papa no ane papa no de ye nim papa kro din kro ye hunu papa kro sa ebesi ne bobo ya sepo asoche bebo ho se pa na ko tie de ye te aware ni nyina no na enim se papa no afa de kokko wi akire aya abrante no ena ababe ware ababa ko ya abrante bi ena abe ware ababa no nanu na atwe adwen de asitete ho aware a ne e ka ne se
Asiwa ware abrewa Asiwa eye de ade kura ye mfemfiri woni emra yo Asiwa no ye kasa obi Asiwa na kire se akola aketo a yawo no na panyi a ebi kura panyi no obecha akola no papa kura na wakoto ase se akola yi de onyina mo mfa no ma me nware na abusuafo so se yate na kire se na yire no ne da bia oba no ameni sika je ibia otontoma na ode abre no timi tompawa na ode abre no ode saa ma akwara na nyini abeto no yesi na siwa no na siwa na se no na siwa no obi wo ho a onyina wo wale no wo ho a onyini na papa na nyini se de ebe ne a onimi se bra no usua no wo krokro no mani sika ne niema no opene so e ware no eno ene friend se Asiwa no abra ye nhwe Asiwa ware no na chese eye opanyini bi a akwada ketekete abodom a yawo no wode na no akoto no so wo kra no wonyem wo so wo edie wo ba me yire no itimi ene sa onyim nyina na obitimi witimi to ase wo ba me yire no into wo ba wo edie ya wo me yire to obekoso ahwe no Akan ne eye adwuma pa eye adwuma bibiri yo eni abrewa ye nsanim sese mawo ena apia ebi kura me yire ne onyem na apia bae na wasi me ba na Asiwa se wo yo ba de a onyina obewa no me yire na wo asade ne de hende bi ene wo se apia ye ansa na akora ne nyini kura na so pe na watimi awa no so ya akora ne de obeto no a senke ne ya ebi afa asidi no de ahe ne nsem jikoto bibidi se tensi de ano de ahe ne nsem nti oba kakra wo de nsem bia no adane ama na chese na yire no na siwa no wasi na siwa na ebusuafo so ani je ho se papa aso na si bi kole ye siwa ye ne sa akopem bra obi chima ebi a obi chima du so uchima ne yekoburu ama ne yekura afani timi me sika se monye ntokusua ana sa akokọ mfama no ni nyina otumi yesa na chese ansa na we ne beba so no na awofo ne mienu no okunu no oyere no papa yi anase papa no eba besi wono ba Asiwa no na wo magie atomo pene so so wo mo pene so bi kura no wo ba na nyem no wo hu no agora edi wo ba me yire no ampa wo ba wo se edi me na meto ase yo me yire no me de ma no ne kan na ayi ama me na eyesika nko a anase niema afufuro bi wa na omutimi ye wo betimi atontoma sekani wo betimi tontoma ana agudi ko mu ade no de akoma no matese yesi ne binom so kra kodo wonom nsenom na fu tete pa na de ne onase afu wo na abedo obedo abu ahia pam no ye na se afu konsuo kwa nyina ewo fufuo ede ma na Asiwa na awofo maame onde ebu ho no na betiri na gba akọ ni nyina na eye enhyehyɛ ya yegitum obi ntimi nsi ho kwan ye de hia ne se awofo na gie atum se sa awofo no gitum ne ye pene so de a obeye sa do na abedu nu ebu na abebu ne onyina oyire no enti abrewa ekoba ne sei na papa no asi wo Asiwa na afa bekwa akɔwi achi na akoye abrante no na ebe ware Asiwa yi ebia na afa Asiwa no wonyine ye no wose menware no menware beka wose mempe no eno na ma obi de to obi ne yonko ne ko ba ne seye no na ne yonko no de to dwoma no ubenya sika kwesi Asiwa afato aponche na ye no Asiwi na ba mu eje ma anye ye Asiwi na ba
Ubenye sika kwati Asiwa fato aponchene ye no. Siwi na bemwe eje manye ye siwi na bem. Ubenye sika edi akosi Asiwa de fato aponchene ye no. Keduru bra akwara na nyi na nko aponchene wa brobe aduasa ne de wo ho. Chese ho wo mfaso. Woto aponche ye no ho wo mfaso chese obi kwa akosi Asiwa. Eno de wow de wonim se wow de on aponche ntimi nka se manyini nyemi wura ne. Mi wura ne. Wa no wo ka ho. Wo ka ho. Wo ka ho. Ne man na no nyina na aberi hu bibiri. Ne mum nipa de onyini a Asiwa wonyina wotimi ka so wo mpew. Oya akwala no akwala ni mo hwe so hu. Enti obenyini no wono ahwe mrante ye ne no mabonten. Na akokura sa de wani mapuapua. Sa abre wani matwam. No wo ba be ware wo pa de. Enye yi. Na ebi so kura ka se panimu sa akwawade akwara ye hawo na wo ha no. Emma wonne be wo no wontimi hwe nkwara nuru baabi a no wo wie gya. Ma na ebe hwe nkwara. Ne nkwara no so abra bo ase. Nti se wa wo ye panyini be ma panyini. Na wadwene mu da ho pa de a enyo wadwene sa akwara otesa no. Be kwa akosi na Asiwa so be ware. Se wo ye papa no na wo de wano tototo nkwada so a wankasa kra ya ye panyini. Papa no wo na be hawo. Ebe wi ase na abrante bi. Papa no de woni o papa no Asiwa no papa no Asiwa no afi ebe wi ase na abrante bi na ono wa be ware no no wani abre ebi kura timi kum ni par me ka ase tete wo bi biribi mpasa so abeba wa bi papa no kokum no kokum ni wira ma ne diri nyina minim no de akua firi kokum no se wo si na Asiwa no onyine no so onwa onyine ye wo so wonware no o maame no ma ya wo so wonware no wonware ne da na maame no ko afuom o se obubu ja to wana o bubu ja bi ya ne ba no mefa papa no ko tete no ko amukum okun ni wie no so ko hia akonfo case close we jimi we ye mfa so be no wo so wo yere wo ma e wo ho udi asuko no machi odi akwara aketo we ye chi akuku no okun ni wie no aso ahia akonfo we jimi we na akona akoto kwabna amoche a sa na abebo amane na amoche amfa nche wa na nyi wo no debi enti we abrewa akora ne nyini ba no no awofo ne ka bibi kire na ana so onu a wonim ye ka kire no obu okora ka so wukuru wo se ma mekunu no ma me de nyimi kunu bi ano so ya na ebi wo ho a na akora na fanse bi agoro ko so obi wo a ohuru akora bi o se meyire no no wotimi che na de ene ade onfa ne se ya asempa se bia wo benyina me papa na ware no ne bra obenyini echima wie na why ababa wa fe papa nani abere so wo be ware no e ho no obehunu se ya ware paade enya ade wo be ware no sa na asem ne enji sa temi na bro betimi abase eniema papa no eyede ma Asiwa yawofo no ebi kra na Asiwa ne nim ho hwe ani ebi wo kra bibi wo ho de ama wo mu ni wonim se bia ya ma no we bi enu de ni wonim ebi a wo hia no aka na sire mienu bi no de ahye ne nsam sire ku bi no de ahye ne nsam ni wonim se bia ne nanna bi na eche na de agoro bi kwa enne se wonim se papa panimu betimi ahwa akola aketo afiri ni ko de na ne ho do de hwa ko me ma de wa boda ana sai ni pa we ko na dwere ye obeyesa ya no mo se nkwada ne mo mojamo no de be mojamo no de onko pe moja duro nto no ye won ha ma bi kura wono a wunya moja pa sa take ye take wonwa na anu hu nsuyo no wonno na anopa enwumere ochina anopa enwumere hwiegu moja no be boro so take ahaba na asa na haba na otete ahaba na ano bibia nka ho sa mojadro bia no eche no enti sa obe wan sa wo de kofa su konoma na wa fa nya moja na eni onko tete na ano abro sa to nyum no ba akoma mbie because we de ene nke de ko tete kan ge ubenye sika akosi Asiwa fato aponche na ye no esi na be eje manye ye esi na be
Ubenya sika kosi Asiwa fato aponche na ye no. Sina be eje banye ye sina be. Na se eye futu ade ma papa no. Sa na tie. Se wo se abofra abonoma ayawo no ene ebe ma mogyamu no. Ye Asiwa. Kosi Asiwa ye de. Tai. Enye kura wo kura dan mu se akoda no ebi kura no woni nfie du nwotwe na wo papa panimu se ka na emra ne wo ho no mu a akoda no kura ne bufu nko report me emeto papa panimu ate se wo na ase chenchena wo be ware because already papa no asema ye kan yi ene akoda no ya akoda ne mfie no wo fom pa papa ne mfie no uche papa ne mfie no mu be mienu a misi bi wo ho kura cha akoda no papa panimu ana ne papa tipe na wo kokko ware sa bi a wo mampanimfo a ye che sa akola yi na wo papa panimu sase ye che udi ugina court ni ebisa de ha wo wadwene da ho a wonye sa na nse ya ebi asa akoso ameko wi achi no ababa anu aba begu papa no anim ase wo ho no mu a che se ha adwen pa ensem ani kwa senka ebe nyina no wabeka de agu papa no fi wo ho no mu wonpe tinka wotena ho asese papa panyini a na oje asuko no ma ye wo ba wonana empanimfo akura akase wo dosan na ato a adapa na wo papa panimu akwara ne wonno wo no wo ha no je sade no obeka de e tai a obi a gi ni tum se ne ense so wo ware wo so wonye obi ofere ade no watoto nani awe a obeka kansem bi pa ma afi wo akwara wo na ma na wase eni ensam de ebinum bi akoso papa eti abrewa yenhwe sese no papa no ani abre sanse waboka fira kwada no enkwada abrem amenne wabeya ababa wose wonwade papa no papa n'ani abre amambra ni amane ekwaso no eka wabo akwada no otumi gina ade ana ande so obeka so obeje ande okaso oje de ya obeje yeso opedo wa de che obi si nkeje waje bi si ka nyina wa anwame nkaje waje bi si ka nyina wa anwame be me akamoto huru na minyideni nkajiri waje bi si ka wa anwame be me akamoto huru na minyideni oge adombo achi akamoto huru be me akamoto huru na minyideni Akan boto hunu be me kejiriwa aji sikedi wa ano kejiriwa na ni akwada no aya meba wa yesiso ne fre mu nkejiriwa sa nkejiriwa jimisika wa anwame akaboto hunu na menye den be ma abrosa akondum no so biom nkejiriwa dimisika enyina wa anwame ebue be me akamoto hunu na minyedeni ya dombo achi akamoto hunu be me akamoto huru na minyedeni nkejiri wedi misika enyina wa anwame be me akamoto huru na minyedeni akaboto hunu na minyedeni na abrewa we nya fede se ababa abrantia papa amenye mfinhia duoso aduosia na akwado wo mfinhia dunwotwe se wose wonwa ame se me koje niema ame ye ma ni nyina bia ma wo na akra be si abu no sei na wo twra na ano ni asem no na wo de ma no ko se de wo si kan ofa afuro kra yetimi si se asi ofa afuro waboa na sika ode toton ha kra wo no kra no ndakwa no utimi ko che na de to niema ko mu wase ewudi ama akra enya no fuo no na no kra nyame anim se sa asem wi pa na se me ye judge no bi du be gina manim a mi hu de me kan akere na akoda wo he ye furumu wasi na siwa hwe no a do be pa na ade do ye furumu ba no a ebi bibi na wo pen na ko yintra na nya awade na aware no mi de kwa adwene mu asa na mi se ye bibi na wo pe akoda wo ye furumu de na ye nti na aye sa kopim se wo be bono ho ka na ye be wo no na wo be hwe na bi na nyini na ade kura wo de na ye no wo de na koye si ebe wo no se obenya nkwa se onya nkwa wo se masi na si wa bro se ye furum ebo ho ka wo kura ye mu sase ye wo be ma no kura ye mu sase
na abrewa wo kan say no so awofo no so a eje papa no so atomo se menyem wo de ye de be ma no so edufuru pe ohun se nipa bi wo ho a wo pe edufuru de da bia ntafre de enokra nya de pa bi no de ma do kakra bi ntafre we be kokuri sika bi se nkede ye te setete wo no se yesi pondu ya na apɔ na du no wanye wanye ne sa nsire mi yenu ne nsire nan nsire ko nsimpuo miensa wonu abrabo ya wo ba panimu na anyema o si asema si esi mi ba na Asiwa ye funu domo kakra ne wofu ebeba abedo ama wonti no na se ebe ka sesa awofo nkromo ni berebrade we mu ya ni birefo na me ka no o ye ni birefo ni dufuru pefo birefo ni du pefo nti ekoba ne se akwada ni nyini na osigina ye se manyini afede mia mehu papa ne bone mehu fufuo na mehu fitaa ena mehu tuntum ena mehu kojan papa no menwa na akwada ne ye bone won akwada de woni o sa akwada ni mo hwe akwada woni mo hwe enti nkwala nketwa akwala sa wo kira akwala de ya nti na tete no etichafo na wo kwetire ni a ensankwaye ne niema ni akwala miti numbia na dwere sesa akwala no ayawo no da kete so ade benyinia kwedi be senfie nu nsia no woni adwene a etena ho fira no pe kopon nwumere nti wo hun sa akwala wodi bibi ma no wodi ho agora no ogoro ku ogoro ho o bedru kakra bi kokwa ahani no watodu ku yego no akofa na no na afi na ni age ho afi obehwe we kura woni misa ye mfa ma no eso ni nani di akire na wo ogoro na wo pam no firi hokọ no je wo ono a wo ho abehwe no asa agyan na wo kọ wuro bayi ho sa na akwala ate kola so ka se wo kira akwala ade se enwuma na wo kire no na wuni modwomoto enim nsankwaye no ni ade nka ho a wo teacher ni ate sa wo nko da enyina abebon nko da enyina abebon enti wo kire ni wei wa kire dwom wo yi nsankwaye bi afem na wo kire ne nwoma no ni nyina atimi kaniti na so be kire na de ba ko a kosi die wo hu ande no kro teacher ni bi o ba class me se wo kokon nti nkra ni hu wo mo na o mo yema hye wo mo ti de wo kire bia na eda no ho a yanso de onya abotre de nsankwa bi dru ba bi asasem na mu nyina masere na afi masa atiesi adesua no bonse nani mu yi woni ka o ma class kwa na mo korhwe na fre na ba nti mass bi odi be ma mu bi ayi bi odi be ma mu bi a work bi odi be ma nkora bi a no wo motwa wo kofie kora wo ka se ni teacher kan se ni sere nti wo kire yewi anti akoda adwene nti fa nti akoda aketo ano an nkoda emu no ebi kora o ya akoda kora hu ano won so na ni je hu papa enso beduru mirebi no wo hu kora na no bo afu nti wo de nka ya judge temuafo na asem bi se ebeda na aso anka papa no ene awofo no ka be mo ho akire no wagya akoda no akoda de woni mo hwe akoda de woni mo hwe akoda woni mo hwe wo pe na de wi no pe ohun we che no ja to ohun pe bi kura o apa to board wa ma no wo boy ni kapa na no yonku bi ekuta ni body akuya baby kura body tiribi na ya bura yi no wo be jai ne de no ni na ni de no yonku de na chi akoda wo pe ti abra wo kan sisu bia se enne de asi ababa awa no anware papa no ama abrantie bi na aware no ababa awa no enye mfomso nti papa no nso nyinani papa ni nyinani papa ni hu so no ankasa no waye mfomso waye mfomso ani awieye waye mfomso sanete abra ye sore so to fobusan se eni no eda so ho a ekoso na wo mo modify no asesem kakra ene de ma awofo na nkasa be ma ne nkosi o awofo na we de me be de ma ko ukunu ni o
nam se oba no ho bedi dwa oba te wo papa ne si di dwa no ense sakura we se ma me fa ohun ne dress nse de osi dress won tem ho no wo hu se papa ne esi fie wo se papa ne teka mu wukuru no ya agene ne me kwagya no akosu ko de me mbai ba waware esa agura no opushi ne ba no wo piano de ne ma papa no ho ne koso nei wo omprempren ewiase enti tufo kakra yo saa asem ya ye bubosu yi me kura de ya no madwene me se ne kura de ye twem wo ho ehu nhia kura so obeye sa wo yi oba atan na wo do oba kopuopua be ma bi sa ye de wo ye no eja asew ehu na asew me de me be ya ma e de ye ne saa ma akwara ne kunyini na akwara no so hunu nani so ade de wo pe ne de wo mpe no ka se wo nware papa na boni bia beba no wo owofo no so ye be ma so ye oba woni mu boni nyina ye de so awo fi se ye se de woden tuma kwese kwam ani de witi aso kwa na aye boni kwa na da ho na ade ntuma kwese bi kure nipa na ni no no abiti aso enti di odi ahwe di ebe afi ono odi anwansa bae wo awofo no wo waso di na wo panimu so awa wunim se akodai bi kura wo baketo akora ache no na do ani to so asa akoda mewa no ya akoda aketo a wo firi na se papa panimu wonko a wo dot se na etimi atan ho atwe akoda na ama odi anyi wo so waso di pa enti me de me kan se edi obi bo no dwun se di wule enkokora ni ele emaye ni ele emrante asu ni ele na mere wasoso eni ele emfa wa ni nkoto akoda aketo obi so se meware no saa na tie se mampanimfo so obi abrante a wasi so won afa ne se bi kunu no bi kura wasi fie wo ni sika wo da dwuma won afa akoda edina akotena na bibia wone no okorokoro no wo puma abrante yedi bi kura watwa awo na akoda afa ka ne madwo ahia ana ekoba se okohuna ketesie bi no wo so won ware wa umuni a wo de pam na nka onye ode de wo ye no beebi ebekwa akosi asu betwa no saa na bi si ameso twa ti de me sra na saa na ma wo nyina emani ntwam na obia hwe ne nseso hwe won nseso dua unuru so nkoforo dua unuru so no enkofo yesi wutu bomonefo no na wutu okra nsofo monso amaya mo maba wa mudi papa nom achi na mudi wonum sika ai sugar daddy unim pa se papa no wo mpe no ena wotu di na chi se wo wane wo ena wo nom no kwa de wonam fofo nyina akoma mo konom papa no edwiri ne hu sika edwiri ne botom sika afei ko wi achi obeka che papa no se wo nwa no wanyi ne dodo enya wo ne size ene wo na ne sika de ne size ene wo enti mo maye hwe ni yie na niema bi ene ye wo ya bra bom a enko yie no hwe papa no wa ma odua o papa no wa mfo anko aduro so na enso keka wo ye no eche se ofra nto anya ma ko no de apape num nyina de ka ho ede bo kire wata ato ede je wo enti se wo mpe no a fanisi ho enfanisika ye kire kokwa ayedi ni made emwa sebia ku sebia kroto ya ne ne yetu aso wo se mekọ no wonchen emwa ti mum ye nhwe ni ye ensu a ye nimu nam no ye mfam nso afunu eno no ensu a ye nimu nam ye de ne yekomfam nsu afunu enti mum ye nhwe ni ye ne ensu entu ye hofo na de ye free say ye don no ye ne mum nante na ye nya se papa no be wi achi no na abrantie bi na de wo hawo na de ebre ye no ewe aha ye nyansapo ye de ye trans say ya ni ye sanni nyansa kwa so ni ye de agu ho na ye de amamo koso na subscribe na share na like na je wadwe nkyere efa emami midi ni abusuapani ousu edumi adenti ni ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra
panyini won tena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa no di asebe fita na no makodi ebrensia mo awotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tonte ye no sane ya fa NYANSAPO abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya